some penny pie, any pana penny was said. Seven penny pa, penny wants them. That's the room, baby, if I will go to shit. The two my baby, let's send my body. Baby, oh, no, you're not one. And I seven penny pa, penny wants them. Baby, oh, no, that's the room, baby, if I will go to shit. The two my baby, let's send my body. Baby, Mosi, asem kese be na wode wano bosui na na hima. Etibi kwa de media bufo kra esum na hwi Mosi jaika. Wo sa de bi tita ho. Wo hima mua, mosi asema wu kan. Mosi asema wu kan wo bi twem no mosi wo ye donko. Mosi tu hufuo sonso wo ho. Sina na hima be kese chinchina woni ni nya bibi atisa. Me fere kwasa me de ma no be ka mentimi. Ei, kusaude. Senyesa wo ye me yonko, wo ye madamfo a. Na ka me kwa me mo so nkyerɛw. Asem na yasem mo odu. ei. Ka me mo so nkyerɛw. Ne kwa asem pa na me ka kyerɛw no. Kwakumoshi. Se me hu de me nye. Kwakumoshi de asem be ba wo. Na me de twama won so kra ne sa nkra no so kodi ntro ti awi. Obi obu omo na wo senya wo sika ne de wo nkɔ boa wo mo no. Enti na senya nananom a obi wu an obi duru ha no atwam o. Se na ya ne ya ka no. Efrisa wo nkɔ boani. Wo nkɔ boani. Ebedane asem foforo. Eso koto so dasani. Oto amne ma na nka wapa baabi na wo de adenchi ne ti ko na go to mu ye. Nipa nye na se ma wo kan me mepoa se me je wo kwa wa bra wo kwa ahokyere mu no hwe baseda asema minimum hwe de mo de ma akotum no ono dana hima no so hwe kwa person de me fa so o so ya tonton fan se wo no wo so hu se wo ye donko enti bibi kra ni a so kakanya bibia na mo osimie bibia mo osimini bibia mo osimini kusade ana oro fi hu se mi kodua mu ne ewo mi ana me don kokwa ewu mi kodua wem ana me don kokwa na no chese sabe obi fa me sika me dwa nanka so ati ase me yonko no okwa na wo se ko bi edi ensabi se atom so obeyi mi ti se me entisa o so heda o ti o kanka mosi that's asem de say mi hu sense na mi ni wo bi enti mi hu se nya mi sin na so wo gidi pa se akra no ma no wo afa wo sanka no efise wo da do ni ho enti se wo amona ehe den na yesi wo prepre bubu a e de na kodu nsini ho wa hwe trustem say na mu dia to me kwakumosi so e de na omo je afri me ho ne sa na me so ye se ka obo no etu obo no na me so ne nsa firi na chi na wo se me nsa mu odu ntimi so no mu sa no e na ohwefo no so nsam won ho ensam won ho wa yesa no ensam won ho na we me se me bu na owa hoden ka me so no ma pudu se da me bu ko du no mosi enya abotre mosi se de osi ya wani mu no e na nsuo mu na ewie mu kasa mosi enya abotre na zinza da mosi ade temesere mosi se ye be ne den se de me se na nanom ti ase de na nanom abedi masama mame ani kromu abosom eti ase de o medi masama mame efisa me jimi hudi se me fa me sanka sa no ma no se de o mo an ye be de dia se me da o mo an be ka bia me na sem kesisi
Ba bla ba so so ma no. Na wusu. Ade, ska. Ade na yawo. Me kwa obi ba ha be yawo bibia na. Ame debi. Na fe ade. A wo to a wo kwa wusu. Ame mo fa wona na. Nse me kumti me tiri mo kakra. Ma me da ho ase de me nam kwa yekesie bi. No ko tu me ya papa na gina ho yi. O papa wo wu da me kura wo wu ye kura ma so da ye hu ne ba akopɛ ana na wo na de obede hu no ana na wo so da ye hu no mama me nasem nyina ne se asem na abale ne kokum osi ase yenko ka no kwa wo mbia enche na nanom penfo wo so papa se sai o se yenka ka asem ni mu no ko enche na nanom o se my nsuro bruwa anini abodom efise omuntimi ni yehwe na asase no so omuntimi ni influence nananom wede nananom medamase seda yei se ye nokure se nye nokure minim se nananom adawro ma entam kase ewo mu sunti ye num nwu ase da ye nananom wede nananom muame sa so wo papa be so da yese ya menim say nananom adawroma so wo mo ji free ensam kura nananom nti ye bedidi no kura bia wo mo bia da ne dura mo nkoka sa de papa e ka no wo na so da ye hu no me de mi hu no enso say ye da ye ne die menim say ye nananom adawroma e na amasa da ye ya pam enti no e da ne dura no kura bia wo mo bia mo nkoka na so be ji afo na free ensam wa minim se nananom nti no ye muana me de meka no kra no mo ka no kra bia wom bia wate sika eno sa ye muana no na na wese edika adwen ho ansana kokumosi a wono bi dumfo bi bekumi ono be gye ye de asem kesi ya beto na nko no ye ba bi bua ne kumfo ewa ya abodom ni nua hu na wo mo de be hu ame na kofa we nyina baaye Kwaku ade na sie na mani fie be ma wo fie wuso ha mama ado wo efi hu ana ade a hu wo efi hu se o che na me kwa fie no aye sa branch na se mo de to me so no wo efi so o che na me kwa fie no mama ni de me kwa fie kwa kosi minim de oda for de kwa me mama se be kum se be twama so minim Nkasa sa. Mami se say be anything. Say anything. Mami. Tebia me kasa che kwako a. Ase me kasa awa. Aka che say don kofo de. Esonson ye ho. Esonson ye ho. Ese chena de wo kwagina mpenefo ye nimi. Oho ni kuroma ni nso nse. Oho ni kuroma ni nse kwako. enu kwebie wasemi mu bia kache mat me de mabona wonka wo se ni ko wana maka kire mo no abante enye no me bo no adansefo nyina wo na so mayimi ama me wadansefo so wadansefo ni ama me enye na me bo no ko wana maka kire mo no me ntwa mo ntro adancho woni ha me wo mu bia ma bisa no eso wanka de bia nche me nti wo de bisa no so na ne boko shi atafre wona mo de ne kan so me se bia na de wa kan kire mame
ne ko mu ana maka kire mo no ne ko mu ana maka kire no ma me twa ontro so mo ni tua sa nyam na me bo no omo kura me be pata ne so mo de ato me so ma ne ko nya wa so chia mini bi bia meka ne hwe ka aduma nkoma nyame nananom ne besra wo so o cho mo ni wanim ye mo chi dom me de me ye fa wonko ha ti se bibie ni ho ebesi ye bibie ni ho ebesi odancho ya nka kwaku anu aka no Nenka na wo ye mo dia ho brasi ye die diga na so ya mo fre de kakra mo amo ene do so do Nwe nwa asemu koni na ne nkura ibe pia ba di agwa asa agro nkura de watete wo mo ma ni jipa amehwa mo mo mi akakra ni wana da saso mo pija ma yere ba kwa mana wale wate anu so ye wate mo nyankura pasa wate ama mpremu beri me busa dio ide abine me yo kwa sempa ye ana ni se nanu asema de ba ba jano anu odendo do ana we kura mo che yo mo ba ntu anka mo be hu se mi gina enye na oni ho asem de na anyi wa ka gidi na wadi mi nem ti mi gina mo a mi be mi free ma ne se mo bai na wan shishi da bi me de ma ni asem me ko ku eja we kasa nanu asema de ba fi a ebe kan ya na nkola yin ti me kase eye bruwa ni bottom omo ba me ho ofie ebe hu na me me nana asise nkola ni nim no mo ba hwehwe ba kan no kura bi ewo mu bia asase edidi so no mbeje wo ma de afi na bi bruwa ni bottom aduro no ade omo de be ye me ne me mai pa omo twu su tonto omo huna na sa se no mo dia omo papa de ma ye liku ana ni enji bi ai nti wasese ye nkola ne be kan no kura mbeje asase ne fi nsem eni ti na ma nkola na nti ya kan no kura apafram ejawa adwa ho mi ankasa no emofre yi kasa no mi hu ye o se me makosa eti mi obi kasa na se bibi hyanwa mi hu obi ba na oni mi di nkomo na osu a mi hu se bibi hya no me hu bi wasampai obi kasa na ye nkontompo a na me se be ko esa bebrebe mi hu nanso mamu nkwati nokure na afedi ye de na mo beka nokure akire mi panyini wada wonna na ne papa jejina no sisa na ba no ko ka nokure bi ewo miso na ya krom ha wo company fo no ho wona metu mani a ne eto woni me kura na me na woji mi die me de baba down na wa boa me ko kwa miso ama na bi ewo mu bi ankola ya ni aka Oze ura no mpefi ompe bone saa ni wu a ni mpefi saa na me ya adasa one me yere me dia wi akete me yibe wodi ache me siramu mu kwati no kwentwa nkontompo da mate na me tiasi ese kuro mu akonti ne me hwe man nkontompo enni no kuro mu hada atentene ne na me wewe me kan saa agoro jawajua hu ye esi aruma kaibra me wasemu no enti ya boja tana sei ya boja tana etwa me hu hia na medam eni panye saada komo de mi ametwe tachira ma sei na me bi asi ase ene se na me nyini ametachira ma ayekete ho ni ma soja woso na me tutu me nke wo madum nana ni ko sasa me ya bi obobi
me hunya nika no kura na meka sɛdeɛ nipa tie ntia ɛnɛyi megyina ama mo mate yɛmpo sɛ daase berɛ se wobɛtwa nkontompo ama bɔdɔm ne nua na wagye asase no afiri mu nsɛm a yɛmɛtwa bi ama mɔdede so nokora na mehia meka nokora kɔ ɔsɛm a wɔduru apɛnti ɔtɔ so miɛnsa bɛdi adeɛ kora na ɔpɛ mama bɛyɛ ne sahene menanam sɛ mete wɔ saa no wei menka nkyerɛ obi ama momfa ni nkɔmmɔ mate ɛyere kora mema ɔnamaneɛ enti mesrɛ ma moma biribiaa nhyɛ mo so mate na menka mpanyini nsɛm yɛnkyerɛ mo na monhyɛ no nso ɛberɛ bi anadwo na maho sɛ kuro mu yɛadeɛ ɛba kuro no mu nti wɔ sɛ mesɔre anadwo bɛbɔ kuro no ho bae asɛma meka yi ɛnyɛ asɛm ketewa o mesɔre yɛyɛ agya miɛnsa jafuruma paa ɛbɛsɛ wokɔ anafoɔ ha fie baako wɔ na baako si so wokɔ ha na mmienu si so wohɛ a ɛyɛ maa bɛya ɛnyɛ nano nananom na ɛyi akyerɛ no nananom na ɛyi akyerɛ no maame na ɔbɔɔ ne dene no hyia abɔdɔm ne buruwa na baako na waka ne deɛ ɛna wo nua no aka no mokɔ a mobɛtumi adwene ho Nanahima, Eja, what you miss? What Delhi says, I let you know where I am to go at the chain. Already, woman now, Mate. And I know what to go now. Therefore, I'm being cool. Nifa, therefore, Adam, I'm you. See, and then to Bodomine brew, I say. I could come with you. I said, Mashishim only for Bodom Nibrewer. Said ye therefore, see you. Was say, a seminal. Wɔda so na wɔhwie mu no wɔhu sɛ ɛyɛ kwaku musi ogyina hɔ yi oni asɛm no mfo bia kwaku hu so ntino sabrɔbɛ mempɛ sɛ mɛte akyira asɛm bia bio wɔsɛ afia ti ni abɔfo no etuo nkɔtwe de atwerɛ wɔmpɛ sɛ asɛm no samokɔ nam so kwan so wɔmokɔ tena fie o no makɔka no mpɛ sɛ musi nkoso bio etuo ntwa ha ya asɛm no ano si therefore so woni ntentan ni ti awa akwan ne wa sɛ den yɛ aboboa no ti munti na muntie na monhyɛ ne nso sɛ sɛbe aboa kyekyedeɛ wɔ pene mogya do de nso ne frema no mo ma ne ntwa therefore sɛ na no asi mo fa so dwie nkɔ omedase ana wo ma damase sɛ mo yɛ asɛ mo pia bruwa mo mbra me dana na ase mo ba dana so mo gya yɛ ne ase There is a sense of yes. What you want to do? Papa, what's that way? Yeah, the owner has it. See that you can come and live. Hey, baby, Moko, where? Mo free encore. Ni this up. Yeah, when the ataji, yeah, the atidende, ataji, yeah, the atidende, ataji. Any accident. Yeah, the ataji. Any accident. The ataji. Mommy. Yeah, the ataji. Look at you. Look at you.
Ye adancho. Me catch you say we are my Jimmy D. Na sema me can be an. Mommy. Near to then. And yet he then do. I tell you, and yet he then. I tell you, and yet he then. And yet he then. And yet he then. I tell you, Mommy. Me catch you say. I say my mother to me soon in chat show. Mommy, no crack. Me nurse for be dear mommy say me. Me family san ka branch here no. Na mom e ba no me ba ho say me bepata. And no me be to me seminar. Ma po no. Nka sem fa she de be she. Mommy, me catch you. So ba Jimmy D. Yeah. Mommy, or therefore jam me say me ko. Me ni asem bia. Me ni fu so bia mommy. No. Oduma kuma nya me. Yeah, na ye fi mu say ye. Ani na atadwi ye. Ani ati dende. Atadwi. Ani ati dende. Atadwi. Ani ati dende. Atadwi ye. Ani ati dende. Atadwi. Ani ati dende. Hey, Ani. Mommy. See. Ni be sha hifio. E ho huru se. Ono ye be pe wa kwache akokuma. Omu susu se me. Kokumosi ye tweme su omo mo pese ye nkokumi nyina ma me ene omu nyina afa omu nyina afa ye atadwe mu odi ma me se woni wutirima anti amo anye den ma me ka to se oba me ni mitrim me nye funso bia ma me na sanse mu ekwa me oba kokumosi me ko di ayi den kini ni go asesem sa. Oh, no, me tamba say. See atadwe. Eni ati dende. Atadwe. Eni ati dende. Atadwe. Eni ati dende. Atadwe. Eni ati dende. Eni ati dende. Atadwe. Eni ati dende. Mami, ene me da me da. Wo pe da na me so me da. Mami munna. Adancho. Mami, Mami munna. Ma munya ntem. Mami me sra mo. Ene munche kokko ni bi. Na mo fa wo fufuo ni abankwa ma me na no kodo. Fufuo ni abankwa. Na wo de crack say ni bi agum. Me just meme sa ko wachiram dem no kasa me pese obebe me. Hey. Obasere. Ho ya mesiri o. Na ye de ho osra nkasa. Na ye ho so ohu. Hwe. Trempama. Enti kire se. Mini minua buruwa ye ba ho fi ho no. Ene nsem bebere ba ye be ka kire wi. Anko wasum. Enam sa anko ntianti man pie ha. Amwa ntu manefo. Na oni se kwa anti fa ha pie ko no. Sa. Anti kire se. Wati masa wo mai kutupa. Amama tima ko gina himfie ho. Nkora nketowa. Na o madi atia ye wa hu. Na ko monya moden. O mati madi atia ye. Ene na tie de towa so e. Se mati madi atia ye de a. Ene se fi na koro. Mo ba je kwan a mo be fa so a. Mo be didi. Mwadi dia bia mu funka maduane ho se mimi hu se na mi senchira mu po waduane ho mu ba che kwan ya mba fa so a mu ba didi mu ya mu tantane maame asase na mu di twum ho bebrebe no asase no mi kunu obesom yo wo besom mo papa e no osira so egu so nsa e de ma no eti mu ni asase ni so tumi o asase na mu di atum ho a enu ti mu di hunahuna me no ma bremo wo be bre ma bremo ye nya yiri so ya na potere ya woje ho adai e deba de kwa na mu je fi me ni me wa asase ba akopa mu de ma yeti asase ba akopa mu de ma ye didi wunti na sabi wo papa no kwa asase no de ma ye no e wo no wo wai mi kunu na mu de asase no ma no wo no wo wai wo kwa to kwa e na moje sawa no na moje dia na moje Frimpo mama wo de me samu wanu se na de ya pama no ya pama no adai sana hia winti na wanu adwo na hia minti na hia wadidi na hia mesa munya nsase ya mudidi wo funkam ni wanu ayeden me kunu ti ase na ye didi so na wo wuwie na mo hunu asa mo beji ti afa da mo beji a yesusu ya babo so pa atwa mo sa mo beji na ye wu wana so mo te asase nti ye wu a na mo bose ye be bose e mo sei o te se ye wu a na mo bose
na wa fa ka hono do de na ade kura no wo wai ade wakwa mtumo nyana manko ni bebrebe yi abo ni duana na na he no so pene ho ayese yi na tujam oda ase opena ade mo duru mukuro mo dada mukuro mate wukuro do ba ye wakwa tutuwa no wate na hasa na nyamo de ya na nyamo na ma ya papa na aye kukura sase entere de ya mamo na mu didi so do de na sase ba e kura wawu a bo so mu ba wu aja ho na ya fa ya de mo ya ba sere mo papa wakura mu Bawo sakame kisa odia bawo sakame oya bia we de onya bi na apemo huru bra masa bo ba kwa kan huru bra masi Asempenipa wenipa na pane wasem Yasi mu asem penipa wenipa na pane wasem dwe wuta mpanyina usawa ni memu adasi kumu bebrebe de asem ba dabi asem wanse da no di wa danse ye hweye le okoni nko da ramon sansan mesumanu awia kete yasi mu asem penipa wenipa na pane wasem Someone penny pani pana pani one somewhere. Someone penny pani pana pani one sem. Yeah, someone penny pana pani one somewhere. Someone penny pani pana pani one sem. Yeah, the other one and one I'll be try. I said we want to that. What do you want dance yet? Yeah, I'm go. I say one I'm free back. That's the crew moon baby. If I won't go see shit. One sabe brebe asame ba debi ofi fun frania